Doesn't change anything. Local league no, sika a yɛde ma team no, sɛne yɛyɛ football no elsewhere no, if this still pot belly triple chain men still remain at post, it will never change. And we need somebody from somewhere no ahu sɛ the trend of football no sɛ ne ɛkɔ, we reward teams based on their performance. But cruise wei no kakra biara te sɛ ɔfa ase ɛne ne wɔfa asɛm yi deɛ ɔfa de bɛma obiara wɔ sɛ ɔgye na wotie the comment from these people a wɔn frɛ wɔn ho football people a, sɛ woka sɛ wopɛ adjectives ɛne the right words to describe them a, ebi obi bɛka sɛ wodi ne papa atɛm. But deɛ wɔ mu ne sɛ nea wo papa ka no sɛ yɛ timba no wɔtwa na ne nyansa wɔ hɔ a, he should remain in the bush. But in their circles, deɛ ɔka bi ayɛ pɔtɔɔ, nsɛm bi a ɔmo ka bi asɛ adwaeɛ adeɛ bi a ɛkɔ hɔ bi anyɛ, because yɛkɔ wohoro yɛn ho wɔ hɔ, deɛ egu fam bi anyɛ, nsɛm no efiri wɔn anum ba no asɛ wawura adwaeɛ. Nyame adoma kyerɛ mɛsɛ da ama wo time na watoa so ama me.